a mu no ye Nick na okasa no se watimi ene eye bro champion mabu nyina akasa se enema ekoso social media no se bi asefem na emwa oman puntu no ma akekere asante ene bono eye baako Kwame Nkrumah na bechiche mu ene benya Abraham for region na nka ye Western Ashanti omu nyina ka asante ho na Nkrumah etumi ana openti no chie mu ma yenya Abraham for region free asante mu enti ene omu nyina ye baako enti wahwa ukọ eye inu no mo cha de se school curriculum na ene omu nyina ya asante twi abrofo ene omu nyina na ya asante twi kire se ene omu ye omu nyina asem bia na Abraham fu nyina dodo nyina nso so manhia opemso ho na omu nyina eswan ditumi na onso edibu man enti ye dai ena ene omu nya ntokwa na ye dai ne ene brofo akọ bisi aware ye ho ya abusua ya nuanom nti saa ade a ekoso social media no ewura da so abia na no so no na ene mpanifo ye hia ye toato ade se da bi papai onumonyamfo na ma watu no etwa se eku ahodo a ye nso ye wa asantima mu edi bi pie ne so na ye ma ye nuanom maburu no nyina ati ase se santokwa no yenyai oni be ka se ceasefire obi nkoka se obi nkasenti adomani obi nkasenti atachimani obi nkasenti ankranzani obi nkasenti awamfieni obi nkasenti eni abunu bia enche ena sampa bi so atesenti sabe se ya titimu anka sampa be free sampa be owe omu sabe omu kasa no bode e deep wa se oka onte enso omu gitum se omu ya asenti omu nyina ba ebesom na edai enene ye ma kwan ma social media e de asen empanifo yi entem ura dan so abia mkasa na so oman wo tu anamon akọ ahemfa kese nyina ho ene omu nyina di nkomo na wanya opem so ni nhira se no menana se media mitifie de ekoso no mani nye ho nti se unu nuanom mabu be kasa na sa de no mbegya ya hawnim na no ena ama ye nso so ye kenkan bia da bia ntwen ma opem so mfre se mote ho ye den ye nia ye tu anamon ya ka kire mu se anamon a ye nua ketua ye ofa ase ene nua pani na tuo no eya de papa enti nensentwofo mo so momoe na omo a mkota social media so mo platform ma omo anom be kaseti ahemfu bi e be di ahemfu atem e ka kasentwi no yenyai if say eno emwa to so bio mo amoye online reporters amo mo tro ewo abefo intervideos wa e bi obi hu anim na wa ye story bi na koto ho na e kaseti awo hene bi e kaseti tribe bi no if say ni na emwa ba bia Ghana aduro no nye we ne hia Ghana hia enkabo mu ni mpuntuo enti ye platforms a ye wo ye kuta no ye mfam project the rich culture of Ghana na obi ahun se Ghana ye wade ye na obi mfa tu kwanfra no ne ma metwa sika so obehwe bibi obehwe obi comfort ye wo ye so hu obehwe dia asimre bi atwamu e wa asante ntokwa hodo ye kon ye de si won krama mu de si wo buruma mu odani ba behwe eno na be bo ama mpuntuo ni sika bo ma mu na obi so be bia dwuma na nyese ye atoma ne ye ho enti sentrofo ye ka na mo party tiriu na ye sremo ise mo na mo kotie beka omo amoye online mo amano ne nyina mo no mo kasa ye no mo tie wa brochire mo amowo ba bibia ye ntimi nkonu doso ye sremo mo de microphone si mani mu a ma mo nka bibia mfani fende se ye be kira santias ne no be kira santias asante ya asante dada asante o ya asante dada nye na obi beka history aba be kire ebi asante bobre am ye hu za asante nie enti wunya opportunity na se odi se wa na wo ye video so obi na si ye o emekirase emfa kasempibia amma na emu na nka oti abrochi no na wo kase medi mpuntu dwuma we e kwa asantimamu medi mpuntu dwuma we e kwa bromamu se de be ya emaburu benya dwuma ya aye eso munya dwuma ya yegi se sa ne manema we obi nse na daje wo ho na yakase se bad new sales enti obi amu so obi cancel se bi time bi na obi apeso otie bi enti no na yesu atwo de akire na ya publish na ya tumu nkire na de bi hyem na yi bi free mu yesre abromabunu se ne asem a ye ka ne ye ka asundua asem wo ya wo tese ye kasa enya bufuo de ye ka ne se mo bia ntro asemboni bia emfa mfo hene bia wo bio o tra trompuntu dwuma ti pese adwuma we batachiman adwuma we ba nkranza adwuma we ba ye edoma adwuma we ba santima e ba bekwai e ba kofu e ba dwaben eno ne ade papa se wiase ba bia koduro no empumpu no obi adai ehwe ne mo nya kasantwini atembidie ye fa ekwanya so asasre minister foforo a omampani yi no
Minister of Communication, and then digital sana mu aka on this boom. Nti sa digital platforms so abai ye interview no kan so mo say on streamline yema on for good policies mbra say on ya online do ni na on streamline na bebre ho no mo njo license from on nsam bi se binum di diewu ebinum di say nipa because unnim no go bi hu fe buto ukọ ka no hen e no akoyi hu ano na say nipa no ansa no be utimi anu na de be say na say na wi nti e be say omampani say nipa wo de dwumadi ya ma no ira Sam George adwuma kese da so on social media say amanfo e di nkofo bone omo de say nipa etete oman mu esai oman na ye mpese oman bebo Asante Penkabo mu nti wo